Abusiafo yemo obibia akwaba edeba akofena media eso. Ose ye atadwe enne yatide enne. Abusiafo mia me kasa midin ede amono baako pe Techimanhene dihye kronkron anase Techiman ni adihye kronkron pa eneme kunfiamyo ofase eneme kunfiamyo otoso enan ni ofase eneme se meye buruni abrante Techimanhene babunu na Techiman amamre ene amaniye ekosui empanifo se yenkata yani enko aboa yefra no aprenkesema ekurom na mmom se meti wanumi Techimanhene dihye prekope eneme tete amamre ne amaniye ekoso ewo Techiman atena nkunya asase so mintimi nkama no ntumu nkase midi ensuo ejire manum na madani machi ama mi kurom baby a mi funuma ehye baby a yewo meto ye na yesa tano nsuo edware me ho a ayefa metuwei ni nyina ekire se me ye bununi abrante Techiman dihye eneme akofuna media yede tete amamre ne amane ahensam ena yede esom yetie efo abusiafo subscribe mayen na like mayen fa wo comment bla begu wo comment section no ase ho no mo fa mayen uye ni sa ewie a mesro bomodene se obehye afi o notification bell no anidie na ahoblase yakwan so turning on fama akofuna media amono baako pe modihye enie ehai yenye enyiyimu na mom ade a yechiri ne se wo ye nuoma bi a eye anida ho na enkoye na wodi wani esi wobi so na wo ma wani enton wani atre wani nton a ene de ye yebemo wahunu se abogye se ebeto aninto mi prekope saa na eti adoro bi anka dem bam se na etie abusiafo unim bibie yewo Techimanfo yewo afase bi a yefre no Apoo Festival. The Apoo Festival, a lot of people know this festival is always comes once in the year in Techiman region, and I say Techiman asase so nananom ene kokofa edeba na me no ka say enura eye 7th March ena nananom edi omo ani hwe Techiman yewo ensuo bi eda ho no mo a ye frɛ no aponkosu ɛhɔ na nananom eye amamere ne amane nyina se omo pese o afi Apoo no omo kofa ba omo kɔ ho no ma ye frɛ bibi se shiretuo ɛhɔ na ye tu shire na omo kɔ a omo branya se omo kɔ asase ne da ho ɛna omo kɔ akɔfa shire no na mmom omo kɔ a nananom omu chini hwehwa kopembre se na nane beda edi na omu be ma shire no epie shire ni be pie ansa na omu anya tubi kro omu ani hunu na nso shire ni time yira omu ani hunu se shire ni nie na nso omu be duru ho no na shire na yeden ayira na enora no ye information yensa aka ewa akofra media so amono ba akope abeka minsa ekire se enora omu koye no na nanom mo omu hunu se ampa na nanom ewo ho no mo omu chini ya omu fa ha na nananom de asie wo mo epie na nananom de asie wo mo sa akopembre se nananom egiamu edema esanse shire no ampie a enya de se Apoo no ebetimi abaso abusunya mo me yenko tamo a omu saka shire no omu tuye no oseba emeba ne mrante ne nananom ne hemfonom no omu bogi so omu kan se ose yei Techiman Apoo no bre no aduru no moma yenko ne yenko hwe re mu ho no mo no anase ensuo no mu ho no mo no nia edaadi yemra ye ba ne ye ho no ye de beto amuso yene akofuna media yene akofuna media yene kofuna den stampaba yene adishia woso yene energy woso yene sempaka woso yene nyame asem woso yene amamere bibia akofuna media amameti ensampo akofuna media amamere yene amamere bibia akofuna media amameti ensampo akofuna media amamere bibia amamere bibia akofuna media amameti ensampo akofuna media
Amame bibio yemi ayede. Amame bibio akofra media. Amame tezampo akofra media. Amame bibio yemi ayede. Yemi ayede akofra media. Yemi akofra media. Akofra desampaba. Akofra dianijaba. Akofra media. Adishia waso. Akofra media. Ezempaka waso. Akofra media. Nyami asem waso. Akofra media. Bola mantem. Nenso said kanfo. Amame bibi akofra media. Amame tezampo akofra media. Amame bibio Amame bibio akofra media. Amame tezampo akofra media. Amame bibio yemi akofra media papa no. Hey, we no, ya betu shire na wie. ene memne ene na ye shire 27 ene ya ba ka shire no de ye nya ye de yanka emodede ba ase dede na na ye kokko so nti shire no utimi nya na asena yira o tene e se amamre de hono every tete tu nya shire no a etimi yira o e ka dede na o be ye ka so mo ma ye nya shire ni wie na ka ya bo age so ka ye tu shire ni wie no so na ka ya gu akire nsa kura na ka ye ko ba ne de nanano mama ya hu se be wo ho ampa ne ba kire pa ansa na ye nya shire no ti yadamu nyina ase abusiafo yekoya yaba wahunu sania emeba ne mrante no emra nananom ma kwan na shire no epie ye no na afe no nananom amfansie omubiem omutimi tu shire no sania deda omo eyeye ene ma yehunu se nananom ekura tumi nananom edaso wo honomo nananom edaso existe nananom enya ade se omo ayeden omo ada na emomo no ansana nananom bekasa no na omo bre aduru nananom kasa wo omo bre eni omo mrem eni mra esefata se omo eda omo ho adi na omo akasa mre bia esefata ne tese sa abre weyi a eye afahye ena nananom eda omo ho adi ansana nananom beda omo ho adi no na eye mre bi aduru afahye bi aduru ana se amamre bi aduru ansana nananom akasa nananom nya ade so omo aso asisi nananom ani mfiraye nananom etene wo nsa eni to omutimi ye bibibia omo epe titimire mu no na twieri ampo nyankopon ene yehunu no ayesom no na oni ho no na nananom ena na yesom no eni ntino meka asisi dua se ene na amada bia ye kase ma wo yire mfiri ukrom hene abentia na wayira wo dwabo ase abere na abere nyina no eya na mekasa obi kasa adan na amon o kasa na wo de sante hene ebam one na aka bibia to ho se ye ma ye yire mfiri ye tete amamere ene amane ye nkai na tambia no ye nhyemu kena na ye ma enye fe
na entimi nye den entre ewe wiase afa na enti nkuro bia amamere ne amane woso no ye gitum se eni kwase etoto amamere ene amane ase ye nananom ne ye wuranom ene ye hemfo no no ama ye hunu se amamere ne amane no ye ntoto na ase na ye hyemu ekana ene ya me no kasa no the festival called Apoo Festival no this is the time. It's coming out. It's coming again. So don't miss out. For who ko shem, baby a wo bia no, bomodene. Se odi wani betire mu ewo Techiman. Na okọ Techiman enya de se wo bia, ene obeye gidigidi bia, ubetimi akọ. Esan se eye festival kese a apie. Techimani babia wo kwantom Techimani babia wo Ghana man mu bia no ede na ne behwe mu akire mu ewo Techiman atenankunya asase so esanse Apoo Festival no mre no awie du mre no aduru honomo akatwe ene bro na afei ye de hyehyɛ so abusiafo na omutu shire no anso hwa ede ne kɔ so omode omani hwe mu kopie mu o Techiman oman kwanfo fie ye beka ne sɛ sumankwa hene efie ewo Techiman eho soso no nuoma bi kɔ so empinsi a esi honom no nananum twa ho hia saa empremiensa a ekire se amamere ne amane no edaso wo ho eye adwuma ye wo twere mu nsem anase beka se ene bible no emu nsem wo honom na bible no kora gitum se tete amamere ne amane no ye ntontwene sani etie no saa na etie moma yenko ne yenko hwe nananom omuduru sumankwa hini fie oman hini efie no edien ene kɔ so omutwa simpie no hu ehyiae empremiensa edien ne kɔ so wo ho ɛho so no moma yenko akofena media yenko hwe nia ekɔ so wo ho no mo emra Ubetia manato nana go krufa na namsini ana panipa utia domia no bejina nana patuso sabre ode nana ninuanum nyina ye de aseda kasie pa de manana o afra wanfo he nana minu no kayewe aka sese ye bie nana mai ni trese nana no ma bedru ampa ne fatu so hade doko yi no wodi ama ho na wonim se ye wurafi kasie mu a eya na
what the bia with freedom or the bia. Enti bomo adie ehim kakra. Eti na me ya doma fiada ye ba manfu ma Pia na so be di si ama ba ya na mo ba ta na e yo ba manfu ko ba po na malante na ene maya no mo na mo ba na no mtito na mapo ye ko ba na sira mo fa akuturo ene na me ye emeka yechi nyame ya tum fiara ye ba manfu ma Eti na nanu so ma amambra semi previous Ghana mine na ni je hono ye mfa ntofo eti afi na na ehye mo se na ye hu na fi we no ye ma afo ndo Pia ya no ye be ka bom na plika na me boa na ye tinkom na ho de wo de a se na eti bia afi ya no ye be ko e da city mo mai e Ghana mine do man Lem tu asia do asia da ya confia me auto sunai. Pia, ru champion de bia kwa hen. Akan na piesi. Ene o miwra. Brother mo. Jão tu mi so. Amna ni amania kan so. Na me kwa so bresuwe. Mama, anabo profa. Na me sa bosonfo. Ene nana no ma. Epei. Ya wura miwra. What to get you? Aye. Nana pasi pi. Ya samre ujie modima. Piao abusiafo ya da nananom ase animonyam ka nananom atena nkunwa Techimanhene ene akonfo ene sumankwa ahina ye beka se oman konfo animonyam enka omu nyina omo enkwa naso nananom emma omo enkwatentene omo ye kase omo living long life na enu na chi no soso kura no ye hunu se Techiman oba ahema chiame eno sosoro omo ne kasaye a ode nsem bebire etu udwa na apuo no mu anase enura hyiretuo no omukotu enye no nko a omo betu omukotutu nyunsini ene nuoma bebire keka ho ene no ye fire bibi so omo dudo no ene so omo behye na omo sha eho no mo eba mu wie a omo bedware na omo dware wie a afei no na ye so ya ho oden ahwe eninti no abrantie bi ana beba wa bi omu nyina timi dware bi mpanifo ni dware wi ameba ne mrantie ni dware bi se ne be omu ho be ye den tise sisire kwabrafo wo de boso a entimi nko ani na kire se ani na this owro mpaboa na wadwane isan se wadware apo dudo enye se no nko achi o ewura ni padie no mutena mu kopim se ne nkwa na nyina obefiri atiasefo asase so sana etie na Apoo Festival ya abayi no ene na ede enkamomu kroye odo entiase ede eden eba
wo Techimanhene mu ene Bono hafo Bono East ene ya me no kasa baby a wo bia no wo betimi de wani ahwe on the 20th March na achi na chese na ye de asese so na no manyina no edida na akwan mu abusiafo videos ya ye kokkohwe ye no ye boy ye ho modern say ye nsa be ka the beginning to the end ni ye be ko bia no akofena media ye de be ba be som wo se wo hanom na se wo ye Techimanhene ba na wo ye Ghana ni ba akan ni nko ade akan ni ba wo betimi de wani ahwe Techiman Apoo Festival you know on the 20th March ye you know ko na ko pie mu wo honom na wo kwa ese wani ense wo ka kire empanifo se kurobi wa kurobi etoa so na wuduru Techiman Apoo Festival ya ebeye okrabehwe na wani begi na ebeye wakona ne ahosapese afibie duru honom a wo bompa yese wo so be kobi na wakwa akohwe wani so ade abuziafo sani Apoo Festival no etie no ane ukwa mempese me kasa bebre nuoma bebre be pie ewo mu am wahunu se ye mpanifo no munyina ase white enora no ene na ma amono me so meti hwe miti ene ma hofama e ma ohunu se ampa me so no ma hye white hwe ne me de ato me kon mu hwe me ankasa me watch e bo me ene ne me de atoto me nsa e kire se ampa me gi amamere ne amane etumu eno ne nkire se Minji twere ampo Nyankopon eni ne o maye mframa home ye no menyini ni na emomo no nananom ede amamere ne amane ne chichiri Techimanhene anase akan yen akanfo anase akan no nananom de o amamere ene o musunsun ene chichiri kuro bia ede toti kuro bia no e wona fahye kuro bia no e wona fahye kuro bia no e wona mamre kuro bia no e wona mane Techiman enso so no aduru ye nso abusiafo so ye Techimanhene ba na se wo firi fahen wo ye fahen ni bomodene boayen na yenton Techiman ye ma Techiman engidin enko wiase afa na nyina na Techimanfo so hunu se ampa omososo wa ade a eye omo wa amamera ne amane a esese amanfo tu Amerika na omo ba behwe ye befa kwanya we so asere se ade be ye koro no entokwasem we firi ha we ya santini we ye seidie ye sremo na nanomo madawoma ene de modihye amono ba akope mensada mensayam na mekase eno de munyin firi mu emeba ne mrante no mamunya maadwene se obi firi baabi beba broga bi firi baabi beba na mo bekase wo ya santini enti mo bono anansa mo se ne nooma eba ne saa yese datie wo hei eka wo nanti na aka woto ade efire no nkuruma na nimugu ase a ebi ka konkonte eninti no misramo mo ma nananom animu ngu ase na afahye we na achi no omo akwa chew akoye police asem eni wo haw ne amane yesramo trimopo bia wo bia afahye bitimu mu amaye madwe se mo be sumase mo bedi nkrofo bi bone de eni de nananom be expose mo nananom be twe omo ho afiri mo ho yesramo ye ton Techiman ye bo ma Techiman agidi senia kurobia eboa se ne man ebe konanim no sa na ye pese Techiman eye eti meba ene mrante am wo Techiman amono me kase me Techimanhene abrante an me ye Techimanhene abrante kunfi am ye ofase ye ne me mesramo monye nuoma ma animonyam mra me pese obi betag me akase amoro wo na kan sei hwene akoto yen eba ne saa modi aninguase akan yen wo social eni ni media no so monton sanfre yenuanom asantefo na omomra emeta ye achi na aboso ba ena magya epai amono nie akofana media subscribe mayen ewo ye subscribe no so afi mo nhye na enko nanimu na moma viewers no enoso afi o notification bell no anidie na ho blase yakwan so ten no on fama akofana media drop your comment ewo comment section no as akofana media TikTok akofana media ewo Facebook akofana_media Instagram enna woba YouTube so dia ane na akofana media Apoo Festival